Yo, medawase na mada wetie phone so ase. Meeting the berema kwaku sechi. Na emum ofrem da ache hina na misia wa na ma ache wade. Ewum ukwapiman eba ya ache na emum afahye a yefre no Odwira no ebra yekogye a yetumi edi Odwira mane yeye no mfirichia ahanu eni nti yehwe se amane ne amamre ebeda edi ewo sabrim nti ubisa mi a amane ahoro a ebekoso ene amamre ahoro a ebekoso no yebema Ghana fo so ehu ne won ehu se yiwu yen ne ye wa amane yen ne ye wa amamre Odwira 200 years obi a be ne chefa as bloggers we kuapema. What can we also do in our own part between the aye promote yeah Odwira 200 years bloggers we kuapem bloggers ni nyina anase kuapema mu ha won a efa abefo ntentan so na wode kasa no we mefa we so na maka kire won nyina ase ye besere won se yemmo ho dawuru yemmo moden na yemmo ho dawuru iye na yen fefo nso a ewa achi nso ehu se yiw okuapman ye wade oye